Ebusia for adom bosheni. Mumiensua ade mfa mango so emfa so. Pacho mango na mgina ho. Wei eya ne flowers. Wei eya na hahan foforo. Ahahan foforo ne ya na hahan a eba foforo no. Mama yensua de amango dua esi ho no mu. Mfasodie bebre wa mango ho. Bebre fini flowers na haban no from yi na haban de aya dindindin we sei na bena ni hini bibia wo so ansa na aduane na ebo so no moma yensua de adombo hyebani se wo pe me number na woni medi nkomo a me number is 0532 420392 abusian bi si me number ne so bi mama mo 0532 420392 yenko ya disua so amanwo nsrani ya me de a kire mu obema ne bema performance wo form na adreni se wonya mango nsrani bia wo betete tete na hohoro ho krogen afi yam ne boba so mesra se mo yam adura yam ro mo na asempa bo wai wo be yam fakaka duro tum wo be sa no pa mienu ono papa wo be sa mienu 3 days wo be sa mienu 3 days wo be sa mienu wo de sa na bedi ho adanse adom nyankopon eye humobro nyankopon wadom ye niema de odi twa ye ho hia ye nyina wamfa ndestebe ye nemu wode ye yemwa kona kosa bi wa wunni sika wo be kwakoto memeduro kona kosa mango dua yi nso bi ebeboa wo adom bo hyebani me de wusi ha no mesa ye video afa na haban from me ho sisi a won twa me